you to one reality or so for one person be la mo pass for no pass. Yes, I'm a man ka so jai haba. I for no ba no. Ebi no pa cho ka se no asem de bia no. Mo pa no ntuma. Ya frem ya don boat mi ka se fin tonko. Enti na wa ha se no mo no. Eye binum nye wo mu nyina pa cho ma ha me dofo. Hello. Yes, please. Good afternoon. Good afternoon. Pa cho din baby a free. But your friend na so kumate. Yenti e oba. But your mama when so food ba nyen. Mate. Ebisa ye mama. But mama me so better. Afra online ni twetwese o so obi de bi ye ne maame afra ya wa haya abrawai why so hwe minister bi jana so hene ye behwa ka wa asem de ama ewusia me pacho ma hi. Yeah, good afternoon. Good afternoon pacho di baby afra free. Ah, family jam ka se film kuranga. Yan kwai ya no wa chia ayi na wa ne sompa fo ni nyina ma ye why. Ya o nyina rejo so. Yentie o. So for the idea and the one idea fra. Oh, na mami pa mu ti ya o ni ti ya. So yes. Eto ko pa mama na chono gini kan ne ne man na ma so pa mama na fra fra for client ya dia ya no wa chia tom kromo na odi animu na mami me de hia ma ha eburu. So bi jo so la la ma we. Me e fe mo person benim ka sa fe ma su ko from. Okay. Yentie we. Let's just ask for no what so for no so papa. Ona ogu asofo ebi ni masida. Pa oju pa no ohun ni mobo. Na ya o yin sika die. E pa bia so ya mu sika no bia mu pa so mu sika man. Enu nti na ya tena so last caller good afternoon. Fache me. Ewusia ye de nyina esi ye be ya famudie na ya gisika no de ama no. Ye de fasoro na anye ya inshallah asase ya mponi amu awo ho nti no ye be hweso didi eno mu nso nko ade a nananom ebe kasa ama maame no. Meda fon pa cho ma ha ye wie case number 1 ye ko case number 2 na ya hwe esemo eda be maso ene awie yi eno nti no mpa cho ya na mwakata me maame nani mama me kra bibinti sa bibinti nso ye ne na ye adwuma anti ye kwaye case number 2 and 10 times so na ya hwe mo fa bible ne ma no one medin komo se oye kristo ni enti mo fa bible no enfa enhye ne nsem ma mo nkata na ni mo kura ma school fees wadaro mo fedi ne kura ehu so bi ti wo kasa nso ehu ni pakoro obapa pa cho pom ti sen pa cho nyame adome ho ye da nyankopon ase school fees ya da mo ase pa cho odi de sen me din de afia ye boa. Okay, me afia ye boa page bible yi kwaso ne kan we say edimachi me afia ye boa maba sompa nkomo sui maba sompa nkomo sui me kita twerɛ kronkron eka se asɛm bi a me bɛka no wa ha no ɛyɛ nokre trodo kontomponim enti Awurade boa me court order in court. Thank you Odi. Mafia ya boa de na ha wo ye awie o se Sompa Nkomo ye ne abadwafo ye nso mu abia na wani atutu aka won nsɛm abusuafo nyina etio kasama yentio yo abewatia me pa cho me das awie de boko me ne abranti bi na wo ho na emretia we o se na ho mfa no enti na ho mfa no na o medem ya we ne baaye na o kra me se o kofiaba na me so me ka twere ne se ne o kodu de besi bia frɛ me ka twere me enti o koye na mpa o frɛ me ka twere me se afia me koye no se de ani masi ko na enye sonso na ha me ni mum na wo se me ko hospital na me se ne ye ko o kodu de besi bia frɛ me ampa o koye na me so na me nyam enti onim se me so me kɔgye aduro e wo bi ho enti me so me kra na se ne de enye ye nia de besi bia no obi abɛfrɛ ne yonko o koye ti okodo na o sa frɛ me se afia o ma de metimi ato ho na me se ada edi asam na ade abai na o se o mo se ya o je se o mo ye ne CS na me se CS de be ya we hen ni ana na o se enye hen ni a o de ekire beto aso na me se ni o me mbra ho na o no ka che me se na yere ho na me se
wɔyere wɔ hɔ so deɛ no so ne debe dia asɛ na pɛsɛ oni meka ne saa no ka kyɛ me sɛ meka sɛ me yɛ hɔ ya atemase wɔn sɛ sɛla no agu enso enhyɛ da nwu bia sa nto deɛ me mpɛ sɛ ɔdɔ me de dɔ wɔ no be free me ne wɔ ntam nti de meka bia tie me na yɛ ma me nto deɛ tɔn wɔ ne yɛ ma ɛma hɔ am sɛ mate yɛmɔ no obetia ma obia ɔbɛn me bia wɔ nim yɛ ntam asɛm bia aba hɔ ti me frɛ me wadamfo bi wo isu private car me friend say bra bese ko hwe ni pass me sima me and wo say o hifa hospital na me so kodua hospital and wo say mate ti ono so enye me mu ono so di so pepepe ko ho ti scan na x-ray ni em koye ni a wono kwa na di animu edi na tane ka mu kodwitwa bibiara na wokoe no okoto woman na a wo say na yere no me de eno de ehia me enya no ntina me wa ha awie na de enta me ba ha ne say okosa ne ho yare awie me friend bi sa ne say me pa ne chewo obo kasai esanse be ma wo ne tie de e wo say wutimi hunu say bibia ba obetua bia na say obetimi aboa no ti bi sa no ka che me say fianya abotre na me no etie ni ye niska enti e kwan me fa so atua de o mene nyankopon ntam am say asembe na woken ana wo ni pass mesi watua na me kire na yere a one na wo ne ma watua na ene wo kan say eno de fato nche ni nkomo wo fo me wodi nkomo ya me bobo ndi na me say de kwa hospital ti ka bibi kire na me hunu me ho ano ti ase me challenge ni bebre e ma me ka chen so okay sa wo so ma me akasa me ma ho na ma me hu e council ho so dia ne me mabusafo ni be ba ho no because me mabusafo ni me say me no na ere enete wonom osi afia wo domede a menye saade no mema obi ama honom mempese ebe create confusion bia wo hospital ho ama me animguase be kame ne bi nso aka wo jai na de wo ye no oye ne kwa kenken kwa wo de jai bibia ma me na me se mate enti edi 3 days so na me ho mind because obi a wonyam na wo kunda hospital de wo se wo